okay, can we one of it? Say, Sabano Mudia, this software baby. Yes. Now, Bunny Mudia, disqualified. Titeno. Thank you. It is also all the abundance of your software, no case. Yes. I would have been Amen. Hallelujah. Amen. When you are Mrebia, a bench say, I will not be somewhere and then a chum. Yes, kiss or pencil. Yes. I'm not when they did a teach in the packet. No correct. Me patch was sick or so for a for Mubia or did them no. Or so company. I'm wrong. A nipper Piera what did demono. On chipping a radija for the enema. A demo at home. A demo. Now I'm finding a couple of champion. A man, how? No correct. Yes, sir, and I can't here. We are some of the son of how Yaria, I was somebody free. You are better will be a man there or none about Kuposwa, a man how? Yes. Why, yes, be the Embrano so. Now by your tin in Nedrua, I would rather chase you anymore. Yes. Hallelujah. Amen. Now, when you know, yeah, you go for one panel. First, and now one panel. Yes. And Ubanya Mifia, a year, Jumano. And the institution be on our Kumwa, suddenly a hill. Yeah. Uko Soja, now we are Nanta. Young fowl. Now you are confined to Okum, so you never know Yananta. A bini ho. Attention. We are ball again. Young fowl, because a honor stand at peace and attention. And oh, yes. Now we are Nantana, could not say. Paletta attention. No, I come home. Look at the heart. Young fowl soldier. They'll be young fowl. Oh, bon, send us here. As soon as you come home, come on. Now, see any massa to come home to go down. I would have been Amen. And now you're ball against the artist in the Guafanaqua. Yes. Now, attention, also, sir. To grow Adam. Yes. You're disqualified. Hey, I saw your phone press for a forward one. Yeah, no war or qualify said the other. What you say? The crata, oh, a mature or a mature, or quite a funnel. Passa, who do you see? Almost got training in almost has sketch you. We are bamboo, we are about his sketch. Yeah. Now, Obi as a meal, who would also crack Adam for soldier. Yes. And to what near cum, one cobaniano, near here now. Yes. Or now whom could come. What you could ask your children, and pussy. Oh, but soldier. You made this qualified. Yeah, Pamela will make a crab, not a cook rock of folk who can win a car. Yeah, any day. Young fowl. Yes. As well, me now, and a couple of feet in the hole. And could she have a chin of Kumasi by Bodomasi Kurum? We go at Wasua, who could shower, was sorry, I know didn't you? Yes. You're now who you know your popra, and then you didn't have Kenya Sabono. I would have been Kaye. Amen. I would have been Kaye. Amen. Mamma full player, I will call you Chileban. And man, one in the morning. I am a woman now. Yes, who will be the baby. Could chant and none now. When and who come. Will you be near to me? When you know, as I should hear, on that's your day. Yes. No, when you're from with you in the hall. Oh, and Tissa. And then someone can tell you now. I can't. And there's a woman that there is an Asia. I would have been Kaye. Amen. Amen. Next year, that's in Cromwell. Now you're sad to us. And she embedded you on the puzzle. That's a one pound how they are. Dimbranoso. Dimbranoso. Yes, you can say. Matthew, no. 5:17, no. Or say, Mamma Sam Besembra, Nemo Beshenema. Yes. It's not cancer. Why you banana cordon or what Beshenema? Yes. What you say? Yes. Almost a nation, dear. The person who be.
Romans chapter 2, the verse number 12. Na dodo a oni mra no ye bone no. Bible say dodo a onim emra no na wo ye bone no. Na wo ye bone no. Obekwati mra ne nso ayira. Obekwati emra no nso ayeden. Ayira. Yes. Ha? Pacho, bra so sabu man no de ebi kai. Me pacho second chapter 5 verse number 10. 10. Na bibia eni adaka. Ma weni si ansa no awie we. We na bi twato. Okay. We na mfo emre na so. Na John de no nwom no to ye no. Ana ma tie afiri mu a che se. Ma ye na yi kakra nji. Ko. Me pacho wasi bibia eni adaka ne mu. Bibia ya dai. Bibia eni adaka ne Ma mu. weni si ansa no ka we na wie. Roman fo nwom etimienu chichemo ye dumienu. Obekwati mra ne nso ayira. Na de onim mra. Na wo ya bone wo mra ni mu no. Obekwati mra ne nso ayira. Obekwati emra no ayeden. Ayira. Na dodo a wo ye bone. Na dodo a wo ye bone emra ni mu. Na wonim se mra wo no. Wona mra no subabu wo maten. Amen. Amen. Se mra ni wo de onyankopɔ bɛda no obu atan. Kengai. Na enya mra tofo eni atefo oboa. Enya mra tefo se mo te se mra wo ho. Ada che se wo tene. Yes. Na de ai. Enya mra tefo. Eni atene nefo. Eni atene nefo. Ewo onyankopɔ anim. Ewo onyankopɔ anim. Na mom. Emra no so sidifo no bebu wo mo pem. Emra no wa bedi so no. Ana obɛdan. Obebu pem. Ena be che se wa be ye otene ni. Na emra no ehia nyankopɔ nti wo hwɛ ba bi eda. Yes. Afa na kɔme eyi no. Me pacho second verse sem. Me pacho etinum chewe dunu. Bible say. Na bibia eni adaka ne mu. Onyankopɔ apomada ka na ɔyɛ ye na ɔma mo hye ye no. Owura. Osi bibia nim. Bibia nim. Na de ai. De onya Bible say na bibia eni adaka ne mu. De abo pono mienu a Mose eligu mu awo help. Je abo pono mienu a Mose onyankopɔ ma no kwai no de gu apomada ka ni mu no. Yes. Ewo mante Herod so. Faako a Awurade ene Israelfo epam ye. Epam ye no. Ebere wo free business so epam no. Enti apomada ka no emna nsem du no edam. Ukoka di sam na wase wo hine wo soro no. Wo onyankopɔ apomada ka no ya emra nsem no edu no. Anasa daka no ewo onyankopɔ asɔre fie. Yes. Eti o ma so firi asase so no masa esi soro. Ukoka to a busu ahodo a mu hwem de gyeegye no. Emra ni ho a bone enso ayɛdan awu awurade nka yɛ nyina ma akoma akoma. Amen. Ye munya yɛ ne amomo abo anoma mo. Next year beto ahomeda no so. Me nua kwasi don anɔpɛ o ka cross bi wa se. Sɛ ɛna ye nyina yɛ baako ɛna ɛba mo so mo ji ara mo so mo afa. Ajitifo na ho afa. Mo mo ano yi. Mo mo ano yi mai. Aya mo so mo hwɛ yi. Odi egu hɔ. Awurade nka yɛ nyina. Amen. Oma ya dom a ɛboro so. Amen. O nhyira yɛn. Amen. On ka yɛ ho. Amen. On to yɛn twene. Amen. On ka sɛ yɛn so. Amen. Yɛn na bibi efu enwura ne bia. Yes. Adom nti amen. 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 Kosoa ebo wonsem. Bo wonsem ema osem pakani no. Kosoa bo wonsem mano bra wokoyi. Bo wonsem ema no. Ai. Na eya na yitie ensem ni se ya eya na apotofo ewo kasa bi kasem bia ye se ye wo bibi e friend target audience ensem ni bia ewo de ekọ edema no ti obia ewo ne de a onyan ewo enne sabre ya to nsa afre zona pastor Mark Meza se omebọ mpaye na ensempa yati enya tena ye wimu empani bu ni ahobrasem ye bọ mpaye Kristo madofo mama ye mpaye tumi wura no asafo awurade una mobru hu do yeso ade wotumi nsempa kronkron na wura wakwa mu wat asem no asem ne tumi nti be wura wakra bia adwenem ne papa ya kwai mu de ye bone ne yentwe ho mfiri ho na ba ya ma teto minu a ye nyankwa wadum nti be hira wo mada amen.
hyenom na makama kyerɛ mo na mo nsunti obetu mo afiri hyiadan mu empo ebre ba a obi a obekum no ebesusu sɛ wɔde som onyankopɔn nsɛmpa yi ɛna yenua yi ɛde ama yɛn target audience no wo a woteyɛ deɛ ɛka wo deɛ baabi wɔ hɔ kan no korɛ na mewera ho wɔka bidibidi yɛ mfato ho fa awurade adidi ho no mehwɛ nsɛmpa na ɛkɔ so no ana mewera ho enti mepa kyɛw biaya a ne nkrɔfoɔ no bɔ wɔn nsɛm no ɛde kyerɛ biribi sɛ nsɛm bi a no wɔka no ɛyɛ ɛdɔm ne nyinaa mouthpiece ɔmo ano asɛm na waka ɛna ayɛ ɛdɔm ne dent wɔn bɔ wɔn nsɛm prapra no enti wɔn a yɛ target audience ne entie na wɔn nyɛ ne saa na mfnama no enyae na ɛba ne sɛ wɔyi akyi obi twituo no yɛwɔ di yie bi wɔ hɔ a ɛba ho a na awerɛ ho me ebi ba me ho nti na meka no saa aha koraa yɛafrɛ me bi ɛnnɛ yi a hwɛ w'adidie mu yie hwɛ ɔnanteɛ mu yie na woanhwɛ yie a mfidie bi wɔ anim accident ne ho ahoani mewu baako a memu biewu enti deɛ ɔpɛɛ sɛ biribi nti sɔfoɔ ani ɛsɛ sɛ meku no no meekɔ a ɛsogyafoɔ ma me ho ba ɛkum ha yi a yɛfɛ fam na akɔkum ha yi a wonkum biewu sɛ obi te nsɛm yi na nyame asɛm yi aka no ɛno nti wɔpɛ sɛ wɔne gyidi asɔre tu anamɔ a saa berɛ yi adwontofoɔ yi ade dwuma ɛda fam bɔkɔɔ yi ɛfrɛ wo sɛ gyae ewiase no ɛto hɔ na bra bɛdi onyankopɔn mmara nsɛm a ɛyɛ adehyedie mmara no so na ɛnsiesie wo na ne gyidi yi tu anamɔ dwane agye wo kra nkwa Lord dwane wo nkwa Láti ẹjọ́ ni ó ń kọ́ láti ẹjọ́ ni ó ń kọ́ láti ó ń kọ́ na yɛwo ne nkwagye yɛntira enti twa ne gye wo a wo kra nkwa Lotu Johnny Wogo Johnny Wogo Mesa Onyankopɔn ɛfrɛ wo wobɛwo sa wɔse bi akyi piti ɛkyɛ sɛ nyame pɛ sɛ wɔgye wo yane gye wo no kasa ye na edom ne teye no wose ewowo wɔn akoma mu na obusa sɛ yenye den ɛna wose gye awurade yesu kristo di na ɔbɛgye wo ne ofie enkwa ɛka okoma sɛ ɔne gidi asɔre betu anamɔ a sabere adwuma yi ɛkeka kɔ na wie yi sɔre firi baabi a wo firi baabi a wote yɛ nkan yi na bra empani anim na ɔmɔ mpa yɛ ma yɛde wobɛkɔ nsuo mu asubɔ nyame boa ɔkyena na wo nso wabɛyɛ gidi ni twane gye wo kra nkwa Lotu Johnny Wogo Johnny Wogo Mesa
yɛda adɔfo nyinaa se papaapa na yɛkae wo sɛ woda wo dɛm na wote yɛn ka sɛ wogyina pata n'akyi baabi wote yɛn ka sabere yɛma wakwanya ama wato bo ase akɔda adwen ho anɔpa yɛbɛsan aba abɛhyiam ɛka wo koma sɛ wone gyidi asɔre bɛtu anamo a yɛne wo wɔ ha bra na yɛmfa nkɔ mpani anim na yɛmfa wo nka gyidi asɔre ho na deɛ onyankopɔn ayɛ yɛn no ɔbɛyɛ wo saa amen sabere na yɛsiesie ho adwontofoɔ egyina wɔnom egyina bere yi na wɔma yɛ adwom ama anwummere yi yɛde akeka yɛn nsase ɛde aboa adwuma yi nkanea a yɛyusuo ni nyinaa oburoni mframa yɛn home no kwa sabere adwontofoɔ ɛma yɛ adwom na yɛfa enyi yɛn to When
Odoi aya nwanwato ni nyame pa kwasiada yediwi a yebesa to gidiwe utim no wanyankwanje wamfa no kure anante a wo mobbo obeka no kura me yakukura ka
Odono ya nwanwado. Jemeso amen. Shoni watu ncheni mene kacha ni se Awurade shiraw. Mante kacha ni se Awurade mani nsi wiye. Uwe jidi ese di okan ebe ye djuma bon sem kese pa fa she Awurade enu manyam. This is the first convention ever in True Faith Church. Ya chichiemu region by region. Ye chemu nine. Haya santima mu de sabre ebi koso Eastern region. Ebi koso Greater Accra. Ebi koso Obono Ahafo. Na no kwasem nyamia ne muni de asantimam mayei esani de mayei esani de mayei esani bansa kasia bare kasoro siaruasia maya de aduro no yensuro hweo bonsam ne yensuro ne biom ensen kana ekwaso ne biom se onyankopon no oboye mpani ne ho ban obo asafoma so ho ban tie yeni atuo yeni agyan chama don chama mam nyumba ko chama mam nyumba ko yeah okay, come on.
ọ̀pẹ̀ni tí mo ti yẹ ìwúrọ̀ ní tọ́wọ́ ìṣù ẹ̀tọ́ ní àjùmọ̀ ìwúrọ̀ ní ọ̀pẹ̀ni tó ṣe fún yẹ àjùmọ̀
tie. Oh. I will take this opportunity to glance through tomorrow morning's program. Ready the Adam Tumayan, Nas of Penima, Cannon and Penny share and the Fane, Naya Quadana Hain Pietua, or China Aya Homedason. Now make a macromi in Yassina Ate, Mamu Chichin Benche. So whoever wants to join us tomorrow morning, no. Yadi Yafadi, Ye Baby Kokoi, the Guho.
na yɛhyɛ fitaa mepaakyɛ wo a wobɛsra yɛ deɛ ɛnyɛ wɔhyɛ ebia na wonni atare fitaa no bi wɔ hɔ a yɛnka sɛ memma atare bi a de bɛhyɛ aba bi adeɛ hia no sɛ ɛyɛ decent wobɛtumi ahyɛ ɛde aba pamkyɛw sɛnkyerɛni bi aba enti akra no nyina mommra m'anim me nuanom adwontofoɔ monsan nyina mo nan so ma me wɔabrɛ nsɛnkyerɛni kɔ so wɔapata no nyinaa sei momfa wo munyum bi to ma me ansa no me program no aba menka sɛ mo nso amra pamkyɛw ɔmo yɛ no baabi a wɔ na pamkyɛw medam ase nti baabi a wɔ na nti ɔmo wurawuram agyemnefoɔ ɔdwɔn ɛnɛ wobaɛ wobɔ adwuma ɛka nnuanom ho Yeah.
ase na yɛbɛda asɔre mpanimfoɔ so ase yɛhwɛ mpanin baabi ɔmu fie aduro nanso anɔpa awie anwummere ɔmo wɔ ha yɛmo yɛnsɛm kɛseɛ paa fama yɛ mpanimfoɔ no ɔma yɛ adeɛ sɔfopanin Michael wɔne wɔ apostles pastors ma yɛ adeɛ papapapapapa ɔsom wei wowɔ kura yi mu abrɛ mu bi na nyame wɔ mu yɛwɔ nyame bi a daa ne daa nyinaa wɔka yɛ ho ɔsom wei wowura mu a ɔno ɔma asɛe a na ahyɛ aseɛ ɛyɛ yie menim obi wɔ bɔbɔɔsu na wohwɛ n'afono wɔ apani wotimi no nnompe no ɛnɛ wahyehyɛ wayɛ kama wompɛ wei na wopɛ deɛ yi gyidi ne wote ha yɛkasa bɔ wo nsɛm na fa hyɛ nyameɛ ne manyam a na wohwɛ me nyame bu a anɔpa nɔnson sɛ baskuufoɔ no mo ɔmakɔyɛ registration no you will be seated for the exams nti anɔpa nɔnson pɛpɛɛpɛ ɛwɔ aborɔsan no anim hɔ mobɛtena ase no moatwerɛ nsɔhwɛ no teachers no mokyerɛ nkwada no adeɛ mobile convention no after exams no mobɛhyia ɛyɛ Sabbath school teacher ɛyɛ yadeɛ nyinaa dekin asumadu nyame pa wɔkyerɛ memene anɔpa sɛ na dwumadie no mɛkɔ so yɛto ɔbɔde nyame wie wɔ aberɛ yɛ nyina ahyia anɔpa nɔnkrono a sɔfo panyin mpatwo sɛ matwa anɔpa nɔnkrono meda ase papa sɛ anɔpa nɔnkrono ne yɛhyɛ aseɛ na wahyɛ wo nwera kama ɛnyɛ wadwe sɛ yɛbɛhyɛ nwera nti yɛ nni asa ɛsɛ sɛ nyame pagyina mfoturo wei ɛforo kɔ soro na de ne mununkum na onyankopɔn kɔpem no no hu sɛ yes ne ma wɔ ha woanyɛ me so amen yɛto bɔde nyame a ɛyɛ yɛ adeɛ nyinaa ɔsɔfpani a mpani apaa no a wɔda sɛkyerɛma nsina no apostle Philip Efa nso na mmoa sɛkyerɛ district apostle ɔno na ɔlomai paapa aberanteɛ ɔbɛbɔ mpayɛ ɛde ɔsom no anim ama yɛn yɛmpa kyerɛ adwontofoɔ no bɛhiti ɔmo sɛdeɛ ɔmo yɛ yi na kyerɛ no deɛ yɛbɛtwerɛtwerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛano mmobɔ so wɔ sɛdeɛ ɛnɛ moyɛ no no adwum no kɔ so a yɛbɛyi deɛ asi wie mesrɛ nkɔfa wansi di mfa ma wowɔ wan de afa berɛ a na boro so a yɛne nhyɛ nyame animuonyam mesrɛ mu a saa deɛ no woyɛ a yɛne yie ne nyame mfa so nhyira wo deɛ asi wo yie nyame pɛ wo kyena yɛbɛyi yɛbɛbu yɛ main prayer wɔ aberɛ asɔfopani Mike Efrempɔn akyerɛ yɛnye nwoma no ɛno nso ɛyɛ apostle Elijah adusɛi Bamfo Ashanti East regional sɔfopani a wɔda no no ɛsɛ bɛri sɛ akɔhwɛ bɛ sɛ maham hɛ adeɛ na yɛsa kɔ adwontofoɔ nkyɛn na ɔmode honhom dwom ama yɛn nyame pɛ kyerɛ yɛbɛtie nyame asɛm na ɔsɔfoɔ bɛbɔ mpa yɛ di asɛm mu kan no ɛyɛ yɛadeɛ nyinaa Pastor Samuel ɔsɛe kwadwo ne wutafo bɔsɛm kɛseɛ paa wɔ ha no mema ɔsɔfoɔ ɔsɛe kwadwo saa na ɔka obi abɛhu no ɔbɛyɛ watiri sei wɔsi wɔtie nnwom nti wahɛda wɔbɛkɔ ne wɔde ne ti ato speaker no so deɛ nyame de adom de bi ɔkyerɛ wɔde nyame asɛm bɛbrɛɛ no ɛyɛ yɛadeɛ nyinaa yɛn papa yɛn wɔfa yɛn dehyeɛ yɛn panyini papa yi wɔtwɔ na wɔka nokorɛ na nokura kanti a mepɛ n'asɛm ɔbɛka nokorɛ mi ayi ne tie firi so koro ɔbɛka yɛadeɛ nyinaa wɔsɔfo panin Michael Frimpao ɛnsɛmɔ yi sɛ kɔsɔ bɔ ɔsɛ no yɛ adeɛ ɛda ase asɛm no si a deɛ ɔbɛbɔ mpa yɛ gu asɛm no so no ɛyɛ adeɛ nyinaa Apostle Daniel Entry Mensa Sabani ɔfiri ma si nyinaa sɔfo panin no yes ne di baako sɛ adakam yɛfrɛ no ɛbɛtɔ da sɛ bɛtɔ da na wokyiri pɛ me nti ɔno na ɔbɛbɔ mpa yɛ ɛde agu sɔfopani asɛm no so pamto nyampa kyerɛ afɔrebɔ no deɛ ɛyɛ krenkren to krankran sɔfopani wei deɛ mesrɛ me nkɔtɔdwe gu fam ɛkyerɛ deɛ yɛyɛ abɔka nti moma yɛbɛyɛ 3 hours ne ɛmfa ma afɔdeɛ no
district bia baba, zone bia baba, branch bia baba, individual member bia baba. Because ayagi and some. You better yourself for city same. You better yourself for Pastor Enin, Pastor Abraham, Pastor Peter. Then you make China. You can't bomb ni panai. Wait, you know, make the China man so. Chinampaya beja fadia the Bible crossing prayer me achana ye yadia nyina Apostle Peter Mensa acting regional apostle for Ashanti West Bosam Kasia power from here papa onu no Bible empire na so very make a frimpon wo share kra sabre mencha wi wo che bebre ba wari awaje boa because ebida na yetu ensafre yadia nyina Pastor Peter Asante and carry zona pastor na wabasuya na ya sense of panin for o ma pejo mo ebu amaye na yabo ye crossing prayer e de ene anwumi fan dwumadi yi akwawe asumdwiem e ma no monya masede ne mema ye nye yasede wa pra me twen Pastor Peter Asante and carry zona pastor secretary banti Sabre ebese boni ahobrasiem na motie enkaboyi efri sofpani Michael Frimpong ene na trankonwa esro ho ena ba wei eye enkra efri soro abesi mpani so se yema akra ewo hayi enyina so nti nyame boa ahomache wose miaye no yemfa edwom emfa kuro yi mu se de Joshua ene ne dom ede dwom fa Jericho fasuo ho na etwiri fasuo no onyame akire saa kwan yi se yemfa edwom enwurawura kuro yi ni nutu ni nata nyinara na onyankopon emfa so eni dwumaso bi ewo kuro dua yi mu emaye we ni nkaba efiri empani aso ye eba ye hye no so na yeni so dwuma no se de tie pepepe ahomache na ye de nwom enanti kuro yi mu mesere mpanyin se muntie na mo hye no so moye ipa mo che odwonto no eye district by district said ye na kan na ye ko nhyiemu a ye de dwom to fa kurom ahomache no ene na ye ba ye nkonko na kanya ye se ye nya saa de ni bi nti mpanyin se nyame pa o che na ahomache no nan ne fa district bia enhye so de dwom be fa kurom amaye madawroma edamase Emumpaye Osahiri Yesu ye dawase so nam utumi no ahode kese so ayinme ye froze betra opportunity why adom why yamwa osubona koda wiye ye dawase ye shewde ho tede ni monyam so nam odom no ahode kese so adesra wo kwa asra ba akra no oman manuru anim bayi obi abusa de ama no bayi obi ahwe de ama no esi ye mfa show de enu nyam odokafo bi tie nda amen honhom bofo na ewrade ye kra wada obofo boy hon ba awiei anadwo so nkai odom bo amade je be show de enu nyam tumi awo ye nsankyerene tumi awo mankwa udin de ebo udin no tumi no ahode kase enti abusa de ama nya no me enye nhira asundue babo man se de mraka yina amen Radem Paibo Ude Unti Wahinimra Nion Penya was a season Send ye Osro My Yenda Dwane Nafayaka free Send a different of the anchor and Fayanko Sibim Yin Fi Bonim Now one are hini and near Hordin near New Yam Ayawdeda Amen. Yenina sanka odomni asumdua efie na Awurade Yesu nsem agenya kopon do honhon kronkron bi akoya no aja no tumfo no nka ye nchen
ɔne yɛn tena daa. Sabre mesre na akra nyina so original na so Babras of Penin ni mpani etwemu ansan mesre mo yenko mom nyame pa ochina nonkron ni ahye ase nyame pa ochina so anopa no na ne fa district by district ye be da deputy regional secretaries no nyame pa ochina mo fa kuro mo nko twetwere district a abanidin emfamre deputy regional secretaries ochina no na ne fa no mo nko kurom district adedum ko bia no montwiri omudin famra yen enti district a obey asombrachie na this particular announcement no on pay hit to it na on participate no na mo de din so abre there shall be roll call tomorrow morning so please come to church as early as 9 a.m. 9 a.m. Yes. Na church service no ya share ase ya fade ni ya fita Right. ya mpechina krone ni betane kadati fo ebo mabaso mabadwuma na me hyira mo Kamafo. Aye. bamto ashes no momra platform yi asia sesie yi mompanimfo ehia mo yedema se kanentia na me ya nas me foforo adibu amon kyerɛ mra student monto amansie nyame pa ɔkyena mo ye meeting our secondary school ho mo panyi se anopa nonson na amansie district emu panimfo enyina ne die kwan so mohyia sika akɔ kurom very good na mo nyina mohyia na ayɛ mepam kyɛw nyame pa regional deputy secretaries no mo kɔ kurom anapa no nan ne fa you are going to take roll call for those districts who participate in the singing competition over there mepam kyɛw nyame pa kyena there shall be singing competition until district bi a wɔ ba boaboa ho comrade me ba district bia boaboa ho yes ɔkyena abeba so ɔgyina nwummerɛ